mo bibia kwa baba Opemsuo radio ne Opemsuo TV manhia kotokofie na yegine ene yewura betena se na yewura betena se Asanteman ka Asanteman a amanhena wa Asanteman mu nyina ene hia na yewura hwe ensem a ekoso na Asanteman wode yi atuyi ama asumdwa ba amanhene ebitise kokofu dwabe Mampong ensuta Kwaman brekum sampa do Nkwanta Nkranza munyina eka manhena mo Asanteman eho na na yewura tena se nsem a wo yewura behwe na wasiesia ma asumdwa ba de dikan eye agona nkonya semba beto yewura anim enye anim se agona manhene ko ne krechi no akase ebenya ne nam sine no na agona hema ekoyi nipa sabi ye kantam kase egu no so ebeto yewura anim ene omde ho nsem nyina ba beto krob ya Asante kotoko hene anim Kwaman ye de atiefo bekọ akira Kwaman nsem beto yewura no nyina ye ahinsi a yesi no ho enim se Kwaman ohene no hema ensu eniwo ti yewura de tumi no ma mampanifo a ewo fie ene busuapen so monkotena se no monhwe dehia ose na ofata yemfa Kwaman akonya no ema no ebepie yewura nim ema atiefo bekaya mpanifo mo ho no yedama mampanifo ema omokire mo agin obi epe no no na yedane mampanifo no mo yese de yeyi no sabi ensem kakra e wo mo ho yewura ma kwan se omfa enko eye kumawu man no na ensem bia obi a no omonko kanche no mfa metu ne ne yede ho nsem ba beto yewura anim efuru a ye Mampong da sebre ko ne krechi yewura ko hye nanim onyam no na adrusi ebeyi ye obi a obetena da sebre akonyam na no na beto yewura anim se asi ahene na etu ahene mo Mampong mekire jase hene continue mo no sabi omonya ade ase nipa bi de petition ebaaye yewura se yenhwe no ne yenyim firi wo se de beya asumdwe ebeba nsakra na ya Mampong ahinsie nim ntene ho nsem so ba beto yewura anim de twato edua ya Nkwanta enso nkonyasem yewura yima nananom so monkohwe na omunti afanu ni nyina ade ase ena ope nananom awie ene committee report ya de ba beto yewura ni ti ubepiem manhia fikesem ene nsem a krob ya Asante kotoko hene ene nananom behwe akama asumdwe aba enia ne de yatomanim no de besibia no Opemsuo radio no Opemsuo TV ahwefo ne etifo nyina no yebemo de ko ya fremfredu agiman adoma nkomasem dwumade fredjuada kosi fiada anopa no nso kosi nondu ene de som menua kwame ewanimfo ena yede manhia atena se dwumade esom yehwe manfo mabaha ya ni bi betwetwe nkomo ahwe babi omufri ene sede omusi hu yewura atena se ensem ebeto nanim no sede omusi ehu nsem no esifa sede menua fredu a ede ohena asetena de bekoso nyina atomanim no ya pie afri kotokofie ena yaba aboboa no ne ehu se ene de kanana yewura atena se a eye tuntum na yenua no bi so de afade a eye tuntum ene fufutuma abaha okatachie Opemsuo TV so ne yemu akwaba yeah mejoso pacho udin de say na ofri hene ba pacho FM nana kwasi eboa mefri brekum amama so ena ba na wonante se ne say ka ede tuntum na eba ma hu so aye fufutu oh we de yeboko se ayi nana ayi tanoso hene Obrempom nana cheba fo akumia na otumfo de adwuma ne hye ne nsa ne na ese obeda ase enti ye ba ya ye nante sie nyina nse ye ba na aseda yo na ja samba opening fa bi so ka te chimba cha so din de sen ye from nana ya otachi osu free ne ba free brekum benkasa okay Opempong ntima ye ba ye beda ase animonyama otumfo de ahye Opempong ntima ye ba de ani onyam pacho wabone hene wasine hene amana be hwa ya kire Opemsuo dine aseda Nkwanta no so hene enti ani gie be na monya sa yewurade akonwa ma modihie na obeda yewura kotoko hene ase ani gie kese pa e boroso evize yapem so no ye free ase no 7 years di ti yapem so am otumfo ahye na animonyam so de akonwa na ma no yeso ya age ne prekope ti ye beda otumfo ase se ne odi ma ye no ye ni aso yada semenko emampanifo ni boni ne omo enkasa ma membacho wadama aha oyi membacho adaru mebru no abo pini ha ono so osere sa na wabo ne duku fefe membacho udin de sen acha efrem na na sua matwinwa oyo wo ye den akwam hima wo brekum akwam hima wadama ya na hwe camera yi mama me yo membacho na wonante se ne sen pacho menante se ne se ade fefa otumfo yema obemponti aye wo ha ye beda na se fise ye ni age papa na osuma ye ni age ti ye de ani je kese na eba ha ye ba beda na ase wo ade kese a wa ya amaye 7 years ni na yewura ka mo ase mama mo enne monya mo hene amo beda ase asembe na obeka kire nananom nyina
deɛ mɛka kyerɛ nanom nyinaa ne sɛ yɛda ɔmo nyinaa ase sɛ ɔmo ahyɛ yɛ animonyankɛseɛ ɔta na ɔso kuro so nti yɛbɛda ɔmo nyinaa ase. Ɔpanin bacho adaro me bro din de sɛn. Yɛfrɛ me ɔpanyina gye ne mboate. Yo ɛnɛ onanteseɛ ɛwɔ ha kotokofie ha ne sɛn. Kotokofie ha no pɛ deɛ de aba ha ne sɛ ɛbrɛ kakra ni yɛntam de pie otumfoɔ anim ɛfa yakonnwasɛm ho. Ɔde yɛ ma committee ɛma yakɔbɔ yɛn nkuro nyinaa wi. Deɛ afei ne yɛn nsa kankra sɛ yɛmmra na yɛbɛbue asɛm no nɛ ɛne nti na yɛwɔ ha. Adaro ma na wofiri hin na bae wodin ne mfiri dua Nkwanta. Dua Nkwanta konwasɛm nti na yɛwɔ ha. ɛne yɛda ase bebree yɛsrɛ nyame pama mo nso. Na Adaro me bro mpakyɛ wodin de sɛn. Yɛfrɛ me Kwaman no. Yo na monanteseɛ ne sɛ wɔ kotokofie ha ne dɛn. Yɛde asɛm bi abɛdan otumfoɔ nti yɛpɛ sɛ yɛba ne yɛbɛtie n'anim asɛm. Mpakyɛ Adaro me bro mo asɛm no yɛde ɛhe. Ɛfa abusua botaase bretu abusua no. Adaro me bro deɛ na wo hwɛ sɛ sɛ bi bro ɛnɛ bɛkɔ awieye no na ebi a mo bɛte bibi. Sisi bi abam ɛwɔ abusua no mu ate nti yɛpɛ sɛ yɛhunu sɛ pɛ sɛ yɛhunu nokura wɔ mu. Amuka nokura wɔ mu no yɛhu. Yɛwura kɔtɔkɔhene asɛm nie abra no wadi akyira ɛdeɛ na wobɛka kyerɛkyerɛ me. Nokuradie ebuo ɛne ahobraseɛ ɛno na yɛwura ɔde yɛ ne bibia. Ti akyame no so nipa bɛgyina ɔmo anim a ɔmo mfa nokuradie ne ahobraseɛ ne ebuo ɛma nipa. Ɛda aseɛ mu ka ho ama yɛ wo nso wodin ne baabi afiri bae. Yo yɛfrɛ me Ɔbapani Amasewa a mefiri botaase bretu abusua mu. Na sisire bi aba bretu abusua num Mampong hɔ a yɛntimi nhwɛ ɛma ne ngɔ hɔ saa. Ɛno nti yɛde petition abɛto otumfoɔ anim. Sɛ ɔno ne Asanteman nyinaa wura ne saa ho nti wɔnhwɛ asɛm yi no ɔnka bi ma yɛn. Nunti yenya ho nwoma sɛ ne yɛmra ɛne yɛde abai yɛbetie mu ayɛ nafi otumfoɔ hɔ. Adaro me bro yɛda aseɛ mu. Na Adaro me bro wodin ɛne baabi afiri bae. Yo me frɛ me na kwabna fori a ɔtɔso mienu awiadmase adehye panyini me free awiadmase. Adaro ma ne monanteseɛ ne sɛn. Yo anɔpɛ mu ho yɛ ha na ni GSM me sɛ be on the 10th this month July no ana ye ba ha na ya asem wo yewura anim ye ba ye no yewura ebu amaye ye awiadmase kwatefimfo ama ye dibem ti na ye ba ya ene ye de na ase ene ye de bre yewura ene na trankunya ne ntina no pam ho ye ha saa no ye da se Opemsuo TV ahwefo Adaro ma sɛde ne kotokofie etie nie yewura enya ntena asempo no na nanom ene omanfo ene adehye atena se dada kopem se kotokɔhene bɛba na omo asɛm a aba aheni mu no yewura na nanom ɛbɛtena so. Opemsuo TV ɛde yanini aso bedi akyiri yewura kotokɔhene tena se a de bɛfiri mu ababia de bɛto monim bidin de Kwame awu animfo Opemsuo TV manhyia ahemfie.